Abiba Saria, ɛyɛ a monka ntra n'anim ma yɛn. Wɔyɛ complainant. Ɛhe na ofiri bae? Emurom. Kwame Antwi. Hwan na wɔbɔ no konadu? Nana Kwame wɔ Boase. Kwaa! Ɔda in court. Abiba. Maame. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Woba me show yi so a mewɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua, Schnapp ne bodua apɛ deɛ he? Mepɛ Quran. Okay. Pagya. Bɔ wo din. Mepakyɛ yɛfrɛ me Abiba Salia. Mekura Quran. Mekura Quran. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Allah mmoa me. Allah mmoa me. Order. Bismillah. Ɛdeɛ asɛm na aba? Abaayɛ tuntum. Mepakyɛw, awia yi deɛ bɔkɔɔ nanso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Hwɛ ɔma ayɛ afe no a. Mefiri Sile mu na mebaa Kumasi sɛ mebɛpɛ adwuma bi ayɛ. Na mebaeɛ na mebɛhyiaa aberanteɛ bi. Woreba abɛdi paa no nyinaa no nso wotumi hyia barima bi. Mmɔdeɛ mo! Na mebaeɛ no nso no, Meka me, ɔhyia me no ɔde me ɔde asɛm ɛpɛ asɛm too m'anim ma me nso mete aseɛ. Na na ɔyɛ deɛ adwuma? Na afe na na mawie sukuu. A waba koraa wonya nya adwuma no? Mepakyɛ ae. Ei, ɛne ante wo bae? Mepakyɛ dɛ nneɛma mu nyɛ nti no. Na wopɛ obi a ɔbɛboa wo? Mepakyɛ ae. Ah, ah, mmɔ, kasa ei, ɛbi ba. Enti me mede too n'anim na Ɛbi ba ɔyɛɛ ei, sɛ ɛbi ɛne bɛtu. ɔbɛboa me. Ebi ba me ti yɛ me ya, ebi ba hei, ebi bɛtere. Nti me ba kyɛw me de ti n'anim na ɔka Wobɛhwɛ sɛ koraa sɛ wɔne ɔbɛboa. no ada anyinsɛn no, sɛ deɛ ɔte hɔ ayɛ doe no. Hey, wonyam. Pakyɛ. How you are? Hey, mo menkɔ kɔpita so adwadie mu. Maame. Wabɛ bɛdi paa nso, woto nso ayɛ fremfrem. Wohyia bɛrima no wɔ abaayɛ a? Pakyɛ mehyia no wɔ Boase. Na wowɔ mfie sɛn? 22 a mekɔ 23. Salt wei. Asere wade sɛ la. Kasa. Mepakyɛ ɔde pɛ asɛm too m'anim na mete aseɛ maa no. Sane sɛ ɔwɔ sɛ ɔbɛboa me ama matoa me sukuu so. Na wofiri srɛ mu ba na wogyina sɛn? Na mawie SS. Wawie SS? Mepakyɛ. Sukuu bɛn? Sukuu bɛn? Ansa ɔboa. Mebakyɛ mawie. Sukuu bɛn na wowie yɛ? Mekɔ no Kumasi ha. Ɛna sukuu ne din de sɛn? Islamic. Aha yo. Eti wowie yɛ no, wo maame nso ne wo papa nom wɔ yi? Mebakyɛ wɔn nyinaa wɔ Silim. Ɛɛ na wawie akɔ sukuu kasa yi. Mebakyɛ mete aseɛ maa no na me ne ne kɔ tenaeɛ. Nti ɛwɔ mu a na nyinsɛn akɔba. Ɛnna mebɔɔ no amanneɛ. Mebɔɔ no amanneɛ, wanka sɛ ɔrennye. Wagye. Nanso ɔyɛ ɔyaw ne ateetee ne ɛkɔm a seesei wɔama no de me no nti. Ɛkɔm bɛde wo. Na wo boy no ɔyɛ deɛ adwuma? Mepakyɛ ɔyɛ masonni. Na wo nso yɛ deɛn? Me deɛ afei na nka mebɛdi paa. Hey! Tete Romafo akokodurufo mmaayewa mmaba, akwadaa a wawie sukuu ne adwuma yɛ abɛpɛ adwuma ayɛ no. Wahan mu nso deɛ, alewa. Brɛki. Hɛ. Enti yɛ mu nsuro adeɛ. Na ne yɛ ano ofiri he? Pakyɛ ɔyɛ Asanteni. Na ɔde wo kɔɔ fie maa n'abusuafoɔ huu? Pakyɛ daabi. Nti n'abusuafoɔ nim so wafa ɔbaa ne ne nyam? Pakyɛ ɔka kyerɛɛ ne maame but menkɔhuu no da. Wo wohyiaa no adi sɛn? Last year na me hyiaa no. Ɛneɛ sɛ moadi bebree na baako ate atom deɛ sɛ yɛ wafeeli aa na wei deɛ ɛmsa akɔdaa koko ti baa no wabɔ tae yɛ no hwee nyɛ yie Shadrack no mo ɛso nipa wei sɛ wobɛyi no agu a wobɛku Hey! Ɛbi ba. Maame. Ti na ɔne boy no na ti fie baako mu. Mepakyɛ ae. Na ese ɔda so ne ne te. Pakyɛ daabi. Ayi wo baage gini ama wo. Pakyɛ ae. Wobɛyi. Wobɛyi baage gini. Ɛma mu a monhwɛ boys no hɛ. Wɔn wɔn pɛ sex no wɔn mpɛ mma wo. Hmm, yɛ awurade yɛtu nkura yi fo a. Sese me sese a baabere wa menyɛ dɛ menkɔyɛ dɛ menkɔhwehwɛ ne ma. Mepakyɛ ae sese no ɔse sɛ ɔne me bɛda a. Ɔnfa m'anim ɔnfa m'atu. Baapemfoɔ no. Pakyɛ ae. Ɛsɛ deɛ ma polisifoɔ kɔkye no. Wɔdii ha sɛ awieɛ no. Mpakyɛw ae nti ɛbaa no saa no na meka kyerɛ no sɛ mentumi nti ɛna ɔpamoo me firi fie nti seesei mewɔ nenam Kumasi hanom sei Ah mentumi nyɛ Awurade adwuma. ah Awurade ah Awurade Adɛ boy no sɛbe Abiba wɔ wɔnom nsa. Mepakyɛw daabi. Ah Awurade akora ni atete ne su. Adusa ntrase na mede nsɛm bi sei no. Boys na aba no bi tramɔɔ ne nneɛma no nti adwene no adi nti nhyia o. Wo ne ɔbaa no anyem awie no ɔnni n'anim ɔredi sɛbi ɛsɔn ne tunu mu. Na mese saa tunu mu hɔ no a ɛsɛ ɛfrɛ no akomako no a mmerante ate agu so no ɛde atea. Eti diifoɔ Paul Kwabena diifoɔ Paul Kwabena saa dɔm a wei a sɛ wobɔ ɛpaa na ɛne sɛ yi. Ei ti yɛ sɛ bi moyɛ a ɛnte agya nan diifoɔ mofa to no a because ɛbɛtumi ate agya nan yi o. Because ɛyɛ dɛn a turu mu deɛ gya kakra bɛwɔ adusan nkɔɔ na mede ɛyɛ awerɛhosɛm o di crisis di crisis akɔ deɛ nneɛma ɛkɔ so hwɛ akwadaa wayɛ mmɔbɔ bi yɛ yi tumi de ɔbrɛ mi ɛmi de efa nya no kwan na nsɛm no dɔɔso wɔ mi baagi mu bɔgɛs mo mmoa mi o na mi si sika nyinaa sa nkura yi ba wɔn ayɛ mmɔbɔ. Yɛ papa baako, wei deɛ ma me fɛ nwom sɛsi a. Yɛ papa yɛfrɛ no Francis Moke. Ɔyɛ chairman wɔ Nzemaa Union UK. Branches yi ebi wɔ Milton Keynes, MK, Northampton, Leeds ɛna London. Wɔde thousand aba sɛ yɛmfa ma eh, Sompa akyɛdeɛ. Ana me nso wama me chop money kakra. Eh, nso eh, Nyame nhyira no papaapa. Nyame nhyira no adɔeɛ kɛse a wayɛ yɛn. Yɛda no ase paa. Enti mommɛboa yɛn. Wei yɛ ntumi ma ne nwu. Hey, wakɔ hospital? Mepakyɛ daabi. Wafunu anya sɛn? Seven months. Wonkɔ hospital da? Pakyɛ daabi. Ɛna agyerɛ tete kɔnfɛmti kɔma ne kɔsa. Deɛ ayɛ no. Gyerɛ ma na kɔnfɛmti kɔsa. Ɛne bɔkɔbɔkɔ. Wɔnkɔ adusa. Asɛm no yɛ mmɔbɔ yɛn kasa. 7 months ni wanyinsɛn wonkɔ hospital da? Mepakyɛ daabi. Adɛn ntia? Pakyɛ seesei menni ne hɔ, mefrɛ no koraa a ɔmfa mpo. Wofrɛ no phone so a ɔmfa? Pakyɛ daabi. Na ɛne ɔbɛyɛ dɛn? Mepakyɛ seesei mepɛ sɛ moboa me na mefrɛ no ka nkyerɛ no sɛ ɔnhyɛ me na menwo. Yee mo ha mo ho. Ɔse fa ma no mpakyɛw. Na baako na ahyɛ ɛbɔ no ɛno de ama. Hey, wɔwura ni. Hey, wɔwura Juliana. Akɔso adwiri. Wonim sɛ maame adu sɛ n'aborɔfo din de Judy. Juliana sɛ akɔdi. Maame, sɛ du san so ama obi, ama asɛn. 200. Yo, me nso mɛma otu aka ho, ɛna ɔmaame me ho nyɛ de. Hey! Wonyim wie na afei de ɔso otu na obedie. Na mia w'ani ɛ. Watra baako pɛn. Ɛya ɔn. Kosɛ. Ei, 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 moanya no. Wo ne ɔbaa nyim 7 months. Ade wakɔfa ɔbaa foforɔ anaa bi ba? Mepakyɛ daabi, ɔsɔre no ɔkɔ adwuma wɔmma me sika. Ne wagyaa hɔ saa. Pakyɛ. Anya no. Hello. Hello. Nane yaw ɛte sɛn? Nana Kwame, Nana Kwame bɔkɔɔ deɛ. Pɔsɔ bɔkɔɔ. Mepatwo ɛfrɛ ma ɔhene ni mekasa firi Sompa TV so. Wonim abaayewa ɛfrɛ no Abiba? Pɔsɔ sɛ frɛ sɛ. Ɔhene ni. Pɔsɔ firi. Sompa. Mpɔsɔ mi ni mu no. Wɔsi wɔn ne n'anyem 7 months ni ɔnkɔ hospital da ɛno korɛ. Ɛnna ɔno na nkɔyɛ mpatɔ. Na kyerɛ sɛ woma ne sika no a deɛ ɔka no bi ɔde sika no ma na ɔno ɔnkɔ. Nana na kyerɛ sɛ woma ne sika anaa? Ɛ sika deɛ mema ne bi. Ebi wɔ hɔ nko deɛ a mema ne bi. Ɛkɔm. Awura ko ano tum. Nana Kwame mpakyɛ abaayewa wohu no adi nna sɛn? Mpakyɛ ase kakra. Ɔbaa a wo ne no anyinsɛn a ne nyinsɛn adu bosome nson no, wohuu no akyɛ adɛn? Ɛnyɛ ɔne ne na ɛte? Esiane sɛ me ne no te ara ne sa. Wɔse seesei wɔde wɔnenam, woapam no afiri wo dan mu, ɔnya baabi nna. Nokorɛ bi wɔ mu? Mempamoo no, ɔno ara na ɔse ɔnna hɔ a ɔfiri hɔ no, me mempamoo no. Mepakyɛw gyina so na memmisa no asɛm. Abiba, adɛn na ɔmpam wo na woawa firi fie? Mepakyɛw sɛ, ɔhaw a ɔde me fa mu ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔfa me to no, meka sɛ mempene a na ɔfɔɔso me, ɛno nti na ɛmaa mefiri fie. Na Nana Kwame, adɛn na ɔbaa wo ne no nyem, ɔse wopɛ sɛ wofa no to? Sɛ me ne no na ɛte. Enti ɛsɛ sɛ wofa no to? Ɛsɛ sɛ deɛ me ne no te a, me ne me yere na me ne no te. Ah! E Ghana bɔdɛfo adɔso akyɛ ɔma ɔma ani da o. Eti ɔba a wɔnyem no ɛsɛ ɔfa ne to. Na sɛ ɔno nso sɛ sɛ me yere no no. Wɔyere no no wayɛ ne ho adeɛ. Oh, me nyɛ kura na abusuafo nim sɛ me ne ne te. Ei! A me ne ne na te nti sɛ Me ne wo na ɛte a, sɛ me, me, mɛfa, me ne wo na ɛte, me yere no no, abusuafoɔ nim me. Me ne no na ɛte. Wo ne ɔbaa nyinsɛn abosome nson na ɛsɛ wo wo sɛ wobɛfa ne to no ɔmpene wopia no asi abɔnten yɛbusa wa so wo yere no no nti sɛsɛ no n'anim wɔ no deɛ wompɛ no tunu mu na apɛ. Na sɛ me ne deɛ a mewɔ ho kwan kɔ bi a sɛ ɔno tɛrɛ bi nso a me so me bɛrima nso ɔtumi de hyɛ n'anum. Wɔn nso tumi de wo bɛrima hyɛ n'anum. Sɛ na me yɛn nyinaa yɛ awarefoɔ na yɛte. Nti yɛn ho baabi a yɛpɛ sɛ yɛtumi yi. Ee abrapɛ nkwasiafoɔ adɔɔso wɔ Ghana o. Nkwasiafoɔ wɔ kurom paa o. Wɔn a eh Nana Kwame mepakyɛw wobɛtumi aba so mpa ha meto me nsa frɛ o. Ɔsɛ ne deɛ mentumi. Gye sɛ mɛfrɛ mama mo ba. Sɛ mo nɔmba ni. Ɛbra mpa ifiri so ahwɛ a mɛka deɛ nka. This is a champ problem why. Eti ɛ ɛbi ba sika wokɔ sire mu a sɛ sika no ɛbɛso me nso mema wo 2 million me sɛ champ gye ma no kɔ kɔ maame hɔ na kɔ wo ɛno bɛboa wate wowie na maame bɛgye wo ba no a na waba na bɛrima yi asɛm a wɔkeka yi sesei yɛkɔhwehwɛ no wɔ yi Baabi ɔte wɔ Boase, wonim hɔ? Anɔpɛ wosɔre woadware? Wodware wɔ yi? Dware wɔ mesrɛ sista bi hɔ na medware. Ah, awerɛhosɛm. Nkora nketewa. Akokɔ nware bɔne.